Medina Benard. Na yesua de bi efa bone fafre ho. One Bible se bompaye eche wo watamfo. Maybe sa asofofo na maybe sa ya ye ho atom se ye Nyankopɔn no. Yesi Nyankopɔn se ye mfa bone nche. Part 1 ne ma church o part 2 no ma church no ma bi. Part 3 ne me de okwa ko wie. Maybe sa wo say Awurade Nyankopɔn se fa bone nche. Okay, it's good. Na Bible na ɔse Awurade Nyankopɔn se bompaye ma wotamfo na fa bone nche no. Saa Nyankopɔn no na yasena twere se oba bebu yaten. Dia atemmuo no Awurade eba bebu no. So de ni Awurade Nyankopɔn ne tinyesum pa ɔne de fa bone nche. Wo a wo ye nipa no na ɔno ɔbɔ wo ɔyɛ honhom. Ode oba bebu ye yaten de ye bone ho a. De mbone ne waye. Maybe sa question. De mbone ne ye ya oba bebu yaten. Ah, Bible say o de wo be ye Awurade betua ho ka no. Awurade Nyankopɔn ne bɔ wo na o ma wotumi. Ne wo de fa bone che. Ɔne ye honhom. Na ɔne ne control. Na ɔno de wo waye ne bone. Ɔne de waye bone bi nti oba bebu waten. Ewo bonem. Die ntima ɔno amfa wo bone na anche wo. Na oba bebu waten. Maybe so. Na that means atemu ni hodo no. Nia obeye no etua wankasa woka. Se Awurade ka se oba bebu waten na ɔde fa bone chede ya. Na mente asembi ase. Atemu na Awurade do oba bebu no. Die ne oba bebu ye yaten. Oso de yemfa bone nche nti se ye ya afoma ese ode cheye. Ma me papa ntena asase we so. Ema bi ema wo meye hiani. Ntena asase we so ema bi ema wo nkɔ ha wo mu. Na unya sika eye. Ema watamfo ntena se enidi. Ma watamfo enya osutumi. Na Africans yenim bone pa yesu Nyankopɔn. Yene ye bone ba yesu ne ye nim Awurade Nyankopɔn. Oba broni kroma abrofo di yie. Broni onhia na nopa okita Bible. Broni oni bre ebo mpaye just 1 minute. Bia kaka se meka. Ise maako. Omo sua African life no. Broni ni bre ewo Bible ho. Ba omo kro na omo twere Bible. E de maaye. Die ntima omo mpaye na otindi yie. Asase ya ye yete so abrochira no oya abo nko a. Oya abo. By broni de 1 acre betwa buru beye $200 Africa. Ye bedo 30 acres a ye de ne ye black soil by aburo 1 bag kura ye nya bi. Ni bisa question adentia. Broni no ndot ono mensa. Bone be ba asase so nyina abrofo ne de ba. Die ntima stone Awurade ntua beka. Na Africa for ye ne Awurade opanahye. Ye nyansa da ye tin no na edi yenya. Broni achanya dwene amya be ya jimfo ewo Africans. Nti Africa ye yedi ed ne pa. Yesi Yesu boja ye de ka Satan yanim. Yesu boja iso ye okra ade. Na utamfo na wo bompa ya mabayifo se Yesu boja nka wanim no. Woni se wo hira no. Woni se wo siesie ne frofro. Maame papa. Utamfo no Yesu boja na okra ade no we onkananim. Na onkananim no wo mananim ayefe ne ho ayefe. Amana be from. De bentia. Satan no wo yenyansafo. Broni yenyansafo. I would say black mentality. Ye foolish. Ye ni nyansa. Da bia kasa abrochira se ina ye black ya dwene. Kwabra ne ba abrochira obeye adwuma no not ya Sunday ni se oye fasting. Abompaye. Obepa adwuma chi akwa no otia Sunday ni se wukura me kompaibo. Ba broni na ba ni kro no oni time se wukura no otia Sunday ni mo bompaye. Wo abi adwuma wo koye bi. Maybe so. Oni time. Okwa asora
Roman wana abafie wo kwa asɔre anopa anwumena no te asɔnde ne ho nti wasɛ wo tam no wabɛka sɛ wiase asɛ wo no wasɛ wiase menua Kristo ne mese wo ne wasɛ wiase wo no wama hia aba wiase a Kristofo na ma wiase asɛ anya abosonsomfo ne kasa kyerɛ wo ne sɛ badwenma nyansani sɛ ofa wabrabɔ bɛsesa aden ne ye haye ho wɔ abrabom kwabra ne ti dani ma ɔbɔ mpaye sɛ awurade nhyira no ba ɔnkɔpa adwuma na wobɔ mpaye ne awurade wɔ nhyira bi bɛhyira wo ba hyɛ dani ma ɔbɔ mpaye sɛ awurade ma ne kunu na ɔde saa abɔ abrewa wo dresse pia abɔntena nka benya wo so no kunu subane na ekita wo ne nyɛ sesa no adwamamɔ no dɔɔso ba ko mpenafo mienu sika be ma ne de bɛma bia ɔnsom ɛna maya a ɔmo wɔ Ghana bɔgɛsi afɔ ɔmo sɛ nka ɔmo bɛboɔ ɔmo na ɔmo de ɔmo aba burokyire ama ɔmo abrabɔ asesa adwamamɔ na kohwisɛm nti no be ma ne fa no na asena fa mpena wɔ Ghana na wɔnya ho asotwe cause Ghana asase no let me show you the thing Ghana asase ɔyɛ abosom asase nti bra na wɔbɔ no wo ka asase ne fi nti asase ne dome wo anye wo fie nipa asase na wote so ne dome wo anye wo fie nipa cause Ghana asase ne ya abosonsom bia be ma ne kura wo ne kodaaye no ne fie tumi bi wo ho ɔyɛ abosom boso ni ne sɛ wo mpena wa burokyire na wo sane bo adwamane na adome wo meka asɛm akyerɛ wo ne secret na me danadi ama wate secret na me danadi ama wate sɔfo na wo kɔ na so ndene ma wo bɔ mpaye no ɔde bosom na aba betena asonde ne wo na ɔde bɔ mpaye boso ne kyiri akohwisɛm okyiri fi nti wokɔtena wo bɔ mpaye no ompnafo miensa wo de fi akoka no nti asonde ne wa wɔkɔ no wasena ma nome ba wo sesa wo subane na nka bema ne sɛ na ɔtie bia no wo ne tena ase na mo bɔ mo bra na mo pa adwuma de na nka bɛyɛ yie na wo ngya mpaye wo mmɔ mpaye enye wo hutu saa medu besi ya follow me matchre wo noma de ahintaw e wo wabrabom ama wa yehiani no ama wo brere no wo besesa 2023 wo follow ma obedi yie awrade nka ho na oma utumi se obetie masem na ode asenne aye adwuma na yenjai noma bi wo pa jai bible no suade ba ma bible ne nye less wo wabrabom na move wabrabo hwe se wonni ya na wotamfo na ɔsɛ wo noma no wo ne ne fighting we sɛ wontimi ni ya me kasa kyerɛ wo ne de bia awurade nka ho awurade nhyirawo sɛ wo twa kwane kɔ ne bi de dade ato kwane na wo bɛ ne watuma aforo akɔwanim wo pɛ sɛ wo twa kwane aba burokyire wo ba ye ne dade da ho isɛ wo dade wontimi ndwo mpo wo bɛ ne watuma wura burokyire me bisa wo question wota nsa na te wotamfo na si ukwane sise wuyi ni firi ho ansa na wokwane na bie sise wuyi ni firi ansa na wokwane na bie ntejeje wo so se mebɔ mpa ya ma metamfo nyankopɔn no anybody fache awurade onibɔ ne fache ntin medi bɔ ne nka ntwe se awurade de obɛkyɛw nka awurade o mka se oba bebu aten se wo ka se yemfa bɔ ne nkyɛ na awurade obebu aten de a na mo ye liar na nyame bia ni asase we so do nyame ɔde fa bɔ ne kyɛ ntin oba bebu aten nyame ni bɔ de fache Yesu Kristo no ba ye nka onnome sa abrodoma no ma wani na wo na tuanamo na awurade be hyirawo ewo 2023 follow me Benard Asante follow me YouTube na ho na abenya video ni nyina awurade nka ho so obetie me